Sabia Kakasabako. I don't know the motete. You know, at time, I am telling you, anybody can make a Elsamika. At time, Bibi, or baby, yes, baby, we are Brunio, we are Asante, for Uto to her. Mabato me papa prekope Nick Danso Abbeam or the four Sabia Grotto on Casa na won't know what the Sir Appiah at the Chedia and Enwa Sabia Grotto and Brazil and what the Nadia and nay Yaba on one and Impasiaso New Chrome Nadia Minim say Sabia Grotto or him Nana Educhua want for me Nema prekope and Dawa a year no go to Jum. Yentime Mabrowa and in commodity. Yemisan Bakumi Nubi, Nyansapo, Yamakwa Nyansapo. Medawase said, what Nakamu, Abedruha, oh yeah, Obeboyama, Yakoso, Medawase pa. Abonorumo, Mammy or him, Nedodano. First, we have mistakes, Mamma, or Yamina Napracope, Minano. No, maybe Kakra and Abetia Kafa on now. They met me a Kafa. Abrewa say Abrewa ovia ade fe ne fe za nema ya ene ohene aba obehena ni monyame mami Abrewa ohene yiri onu so ohene mami wuye wanjaija ne hokura edu bre bi ko ohene be ka kire me say ne go de ona so mami Esisi na so wan krami mpono okwo hene ho ma me ne obi a wasom otumfo Asante hene pa ozo obi betma somo na edonim obi betma somo na odene na kuma ena esomo enti ohene na ne hodwodwo kakra enam aye kase a oye ne ba no enso so onu ankasa tunubotom sika no wayi ni nipa we nipa odo ma ba krom ha omo ebehye ne yire animonyam ma me no openipa chese krom ha say ne hema fo no nyina wo ye omu different hema fo no obidi efie akonwa kura na o ma akonwa na kase me de obi to say Abrahama be ye example Abrahama na me so ye henema bia sabe oda kuro kakra bia no Abraham na catch them or say, Kofi, me fear Komian ye me fear Komian to head and I am Miami. On your person Comunia. Ne powers no share the power no, I'm a be and your hima be our heart, the corn chain. And the hima for no, as a mouth to Mupa. Ye bumpire say, 7 brothers and Yanko Pong, and Casan Quasan Comia. Ombe you hima be a ye began a bit must sum to say, Mameno. Ayina kumam nti ba amenu ya faran kompe ye nyina ye tie ya ye sesa nkonwan enam de ma amenu wa kire yen enti ye soma na ye yie tim de som medical ne Abraham edi nkomo na enkomo amini di ye no ene nkomo amini udi sese asa modika kwase baabi ana mumenu mo plan ye ensema wo kan ye e wo nkomo amini di eni enu abi ana wodi tudwa e wo ho no na chese nana adutunwa sabe no yo bad time oh nana adutunwa ye bad time angasa adia benim say all thing say ontimi ma entro emede nokure o kanokure me ye bibi me duro ha Kofi bra adia we ye o ye no mpe menya sa enti aha akrabia Yesu obia eka obia wanyia duru 105 years years anka ba obia Yesu na mom empire ne se ye benya ohima papa o te se onu te se de meka no na obeboa te se de o ka no se me ye krom ha ni ba enti no kra na meka enti em se Abraham aso ka no kra enti la sisi ani sa no abesi so pepe ama ene free one mo
na yɛ sɛ ɔyima yɛ kɔpɛ baabi a ɔkɔ akɔda no na hwɛ nneɛma a ɔpem so efiri azɛ kumase aba ɔne kurom na wɔba bɛhwɛ ne yere ayɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛno so kakra bɛ na abɛka de afa ho ɔpem so so ana sɛ ɛyɛ aseda ɛyɛ aseda obi wɔ hɔ a ɛyɛ nipa nyina na yi nipa yɛ ana mboa nipa papa deɛ ɔbɛyɛ biara ɔkae nti ɛna me saa kae no mekɔɔ me nana hɔ na ne ho mfa no wɔnya code ɔde code number because maame no ɛyɛ ne deɛ ɛna maame no wɔde ne biribiara ma ɔhene nti ɔhene nso so ɛnam sɛ ɔyɛ panyini na yɛn nyinaa yɛhɛ n'ase no mmerɛ bi president bi ka asɛm wɔ se president hu biribiara sɛ na obia nipa dasani bi a ɔwɔ kurom nti ɔhene nim biribiara sɛ ne yɛnom ɛne nti na ɔde code no ne yadeɛ no aba no mamisa wei na menya oyɛm sɛ wo nana ɛte ase a woyɛ biribi a titiriw ne din mu nte ka ho ɛna abɛba nkranzaman wo kurom deɛ nanso ayɛ biribi obɛbisa so ɛna nana kɔyi no wo nsɛm abɛgo waba mu bɛbu ɛwɔ mmoa a wode boa nkranzaman anaa sɛ ɛne deɛ mefiri kurom ha ansa na yɛwo me no na nkransa nkurɔfoɔ a sika ba ɔmu nsɛm aba obiara so yɛ deɛ obɛtumi ayɛ ɛnti sɛ wote hɔ na wɔ kurom na nyankopɔn to nsɛm na ebia nana ɔhema bi kɔma yɛ ɔbɔne na sɛ wo so wonyɛ a sɛ kɔmfo bɔne wohyɛ nkɔmma kuro no ɛbɔ wotim bi ɛnti meka hɛ nana duda kani animonyam sɛ ɔhema bi a ɔbɛba biara yɛbɛsom no na deɛ wo sɛ yɛ biara yɛbɛyɛ na daakye bi so menni hɔ a memma ne ekenom ɛsoso ne nana mpɔnsa nom ne prɛmpɛ nom ne nana gye nom ɔmo nso aba na ɔmo nso abɛyɛ ɔmo deɛ ɔmo anyɛ ɔmo deɛ deɛ a ɛneɛ ɔmo ba bɛto yɛ wɔ hɔ ɔbɛnyeme daase ɔbɛnyi kwagye ba ɔbɛnyi kwagye a ɔkyekye kura frɛ nsɛ bredi ne ba Nick Abbeam Danso sɛdeɛ aberɛwa me ateɛ sɛ din no ɛyɛ Abbeam Danso yɛbrɛ Asante yɛwo ɔpanyini enti ɔbaeɛ no ɔno nso nam brɛm amɛnnɛ ɔdi ne berɛ so aba ɔno ne yɛne na bɔ nkɔmmɔ ɛde afa nkranzaman yɛna na ɔda fam ɔpem so a wɔba no wɔbɛyɛ ne yere ɛdɔte yie kamakama ne nyinaa na amo akyerɛ mu ɛde akyɛ na ɔpanyini baako ha sabi mi kɔ bi ne manka bi deɛ ɛyɛ na yɛkyi ɔso ɔpɛ so ɔde kakra bi ɛde bɔ so san sɛ abɔso baa ɛna ma agya paeɛ enti yɛnkɔ no hɔ na yɛne ɔno nso sima baako mmienu na afei yɛnsɔre so mewura memu akɔ a wɔbɛnya nsapɔ so magye sɛ oburu na abɔ mu te sɛ ɛkopɔn dɔroma mehu sɛ mene mewura Nick ɛbɔ nkɔmmɔ no na wopɛ sɛ wode kakra ɛto soɔ wadawoma ɛdeɛ ne ɛkura wɔ ɛwɔ boa mu a pɛ sɛ ɔsane mu man ɛdi kan yɛfɛ me ɔhene ba ɔben ahenkae pankorɔ no na mewɔ ɛsɛ biaku sɛ biakorɔntɔ me nana yɛfɛ nana dwomanu na ɔyɛ santehe yere prɛko pɛ ɔno firi hɔ no me nana ɔtɔ so yɛfɛ no adwɔfɔdwɔ adwɔ nso apem ɔna ɔbae ɔno firi hɔ ɛyɛ nana amaboɔ yɛ a ɔna wo me ɛna bae aheyere ɛda me fie wɔ pankorɔ no santehene sɛ biaku sɛ biakorɔntɔ ne yɛ yere paa na yɛka aheyere ɛho asɛm a sɛdeɛ me nuan ɛka yɛ aheyere deɛ ɔtomfoɔ no ne tete n'adeɛ o ɛti na ɔka sɛ ayamuyɛ sɛdeɛ ɔbaatan no bɛsi ayɛ sɛdeɛ ɔbaatan no bɛdɔ nipa me manini me maame a ɔwɔ me yɛ a ɔbɛdi ɔnanam adeɛ ɔhwɛ ahɔhoɔ ɔboa ahɔhoɔ ne ba no wa ɔse nyamboterɛ ɛyɛ wo na wo deɛ wɔn mu deɛ ɔmo kɔ maame hwɛ ɔmo na ɔmo nkɔ ɛno kɔsɛm ni ahenyerefoɔ deɛ
na yɛka ebuo ɛne ani di a ahere ɔmo dam baako pɛ Asante hina ɔwa ne yere no mu ɛkɔ fa so tete ne yere mu no ɛwanwa ɛna ɔbɛtie ante na so bebree die kunu mu kɔ bebree so die yere mu kɔ ahere dabida ɛno kwasɛm ni nana ɔda for me ɛyɛ me maame prɛko pɛ nana me free ehu sɛdeɛ ɔsitie na kyɛ wɔyɛ nipa pap me maame prɛko pɛ no ɛno kwasɛm ni me anam wɔ baabi ɛnso bi si ɛyɛ wei mɛba bitwimu ne bɛtene pɛ mɛba ɛna metete ano okay me sɛ wei na yɛnso ne yɛnkɔ enti ne yɛwo kan ne sɛdeɛ wode abakwasɛm de gu wei wote na nkurɔfoɔ bi gyina mantwa baabi na ɔno mo pɛ sɛ ɔno mo kyerɛ sɛ nkransaman kora sɛ biakusɛ biakorɔntɔ ɛnyɛ santen deɛ a wo se ne sɛe ɛno deɛ wobɛsɛ se ahododohradasɛm ɛyɛ ahododohradasɛm na ɔse yɔnkɔ ɔtaa na onyankopɔn ɔbɔɔ so bɔ asase no na ɔbɔɔ onipa sɛ ne suba ne sɛ soɔ so no wɔde tumi ɛhyɛ ebi mu de ɔmo mu tumi ɔmo de tumi tena ɔmo mu no ɛna na ɛda di mi ehu no eti wo na wanya bia no oni abere na wo kan nsɛm di onyame ahya to fitete no ɛno ana ho besi nɛ ɛnsesan na sɛ wo enipa ma tumi kakra bi ya emfiri soro ɛyɛ wo enipa wa wo plan ɛne wadwene no nyansa ɛna de benya tumi no na pɛsɛ de fa kwan bi na wo sɛ de nyame ahya to wa ɛyeye aha ɛyɛ Asante ne dia utumu ne batini yɛpɛ ɛyɛ Asante ne dia utumi yare ya bɛbɛ ni atete nsɛm ɛso yɛdu baabi a na ɔmo ka saa nsɛm no asɛ curfew asi kuro mu no kora paa asɛ curfew asi hɔ ɔmo yi ɔva enipa no obi hɔ na no ɔka nsɛm hunu kwa ekosi hwee yɛ nyame ahyɛ to hɔ no hɛ wonim sɛ hwɛ yɛ na enipa nsua adeɛ bafo akɔkora sɛ bi bɛsɛ so kakra na meka kyɛ nana sɛ agya adweberɛ na saa nsɛm no a yɛ na ɛkokɔkɔ no bebree yɛ na ɛyɛ ntorɔ ɛna YouTube foɔ no ɛna yɛ na sometimes ɔmo ma problems bebree esisi ɛhemfo akɛseɛ no ɛntɛm me nananom nkɔkorafoɔ ɛhemfo akɛseɛ no yɛ kasa sɛbisɛbi mbrɛduasa me nana otumfoɔ Asante hene kasa me nana Techiman hene ɛkasa me nana Dormaa hene ɛkasa mi akora ketewa ya manante akɔme nana hɔ ɔpem soɔ mese nana eba na wo ne me kasa wo ma me hunu sɛ Techiman hene akɔnwa anya akɔnwa ketewa wo ma me hunu sɛ nana Dormaa hene akɔnwa anya ketewa na me ne wo kasa kora wo so wo kasa kora wo bɔ mu din nana wei nti ada na ntɔkwa yi wɔ se Nick minim se nana bibi wɔ baabi yɛhyɛ baabi enti ma wo nana me kwan na minti bi wurawura saa nsɛm wɔ mu nana Techiman hene ne dɔba paa ne me nana Dormaa hene ne dɔba paa ne me otumfoɔ Asante hene ne dɔba nana ne me wo bɛn wɔn a na wo sɛ yɛnim deɛ baabi a nneɛma no firi ba ayerɛ ho paa enti ma yɛ me ho sɛ ɔmo nyinaa ma me kwan a yɛbɛka nsɛm no mmea me wurawura mu a ma biribiara to te sɛ deɛ na ɛda no enti mpaeɛ a mebɔ mesrɛ nyame sɛ ɔma YouTube foɔ yɛsrɛ wɔ mo obiara mfa ne tuo ɛnto fam ɛyɛ nana Dormaa hene nkurɔfoɔ nana Techiman hene nkurɔfoɔ abonofoɔ asantefoɔ ɔmo wɔ aburokyire sɔde asɛ ɔmo wɔ aburokyire nyinaa woyɛ broni o woyɛ asanteni o fa utuo to hɔ na
ehemfo no enye boni bia na nkura na ye di ase no ena ye keka omutibom ese wotu won na mon dada kura wo pese asumdue ba sa ahemfo yi wo mo entem ma tuni da mene na Dormaa hena kasa mene na kasa me ko owu bia me ko ha me mbago Saudi ase me nya obia ne kasa fine na ma hu say ye niam nketenkete ene YouTube for ohunu bloggers sabe mbradua ohene onya akura se bia ohene beye bibi na ebi ko oba kan oba bi ayo to for Asante hene abi na Techiman hene so the same na bia asemi beba na bibi asi na bia baako ya de obi atibi yare na bia baako yare na ehene dodo se na tese ai ohene bia sabe otum for Asante hene bet se ohene da hospital no ba boni katam se ei minua na yare no ba ko hwe no na ade fe we ohene ya wia na sabe mpraduasa YouTube for e ma de no ekoye abusidie na awere ho nana se ade fe se otum for Asante hene ate se ni nua yare ya de kakra abonu na o se ei me nua o ha na odim nika no be ho no be ya ade fe akochia wie na o chia wie a na ebia broga bia som na kan basa na ebia nipa na ohene ko ma ohene ko hwe no ohene ka say ebia me nua pan na be hu abehwe me na you know at time I am telling you anybody asan ka me carrot I also make at time so they say because I didn't know fair so they say fair so ohene tu sana mo adena wo se wo po ohene asem a ana wo ka bibia ma ohene a also so okoka ma de ne basa misre ye nyina bloggers e pama chao answer na bloggers e ba na otum for Asante hene wo ho ne din wo ba bia na Techiman hene wo ho ne din wo ba bia na Dormaa hene wo ho na ne din wo ba bia so dia say enti se nan kura ye yaso aba na se ye beboa enkire se e wo se ye beboa se ade no sabi ya kakasa ba ko ada ne ye ntamu tete tabela samba e otum for ko ho ko se o tini ho o so bu ya me ka ba ko o ka jam se he mamu fa mi ni agro na mo papa no mu hene no obume ena mu hene no o kasa kire mu a mutie ti mo bia fa mi media agro di da goma ne o hene nka samba ko Dormaa hene kasa o hene te o hene kasa Dormaa hene te o hene Techiman hene o kasa na naso te o mu ya busia o mu ye nipa ba ko o mu timi dware kra bom and the other na YouTube for mboti makofa ehemfo yi na mu di atem mesrew wa brochire wo Ghana ha ade na ekoso na nyema yen obia mfa ayinto na Asante and Bono Youth e be camp omia na me beti sa foundation no wow na ye ni esumo na ya yisa problem ni nyina afri ho ti mesrem from ne obia start say oboa me ama yatimi aso sa ade no obia nka asem de emfa ehemfo no ho obia nka asem de emfa ehemfo no ho why na bibia anya fine ntima ba na ya adu aka ni na yase ni kunu ni Techiman hene Techiman otumfo enua wonu de we hwesofo why Techiman hene hwesofo David yo hina ka chela meka e ba chaw yo hina ka chem o hene otumfo se ni nua ni Techiman hene endi se unua memeto unua yira sa wo yire endi na se nyina ya nkla yetim na edi abufuo na edi niema bi ufiri sa wo bo wa hene so na wo ha no
So na what you say. Ufiri say wo boa otumfo na wo ha no. Enti the be kan say the ekoso nyina anya ma otumfo. It's not good. Enti mu nyina mommoa. Say obi be wo huna da ba hene ni otumfo o problem. Obi huna Techiman hene. So they say me o hene ka kire me say ni nan Techiman hene. Me ko na Techiman hene ho. Me kwa dwan no a chiama me. We no ya ma me bibia enura me wo me fie. O tu kwan oba. Perfume ma me ko du Hong Kong. Menti mi anto. Techiman hene ato. E di abra me. Saudi ase. I told the abra me ne da baba me say, "Hey nana, let me friend me say nana." Na adia me ko du Hong Kong menti mi anto na o di abra me. Na say panyini di panyini. Saudi ase. Na sa etan we nyina be ba say first na nkransan ne Techiman no ya yini nyina free ho. And this me cash money monyam say ye best solve because ye na ye sum nananom. Ya fe na Asante for the Techiman for be ko Asante for the grandson and Dormaa hene be ko me for me na Dormaa hene be say na o hena hema no monyam maka kire me na ma me kwan na wo so wo say hey me so me ma kwan enye fe Saudi ase o so ba me kwan oh Techiman hene kwa on ka ho sesia amanfo asate aka ne ho nsema ma on so jigaba Saudi ase me enura me ko Techiman hene ho me ko na Techiman hene ho me mfreze na me ba o me duru ya pe me se na me ba Saudi ase o ma me kwan ma me nsuo me san wi biscuit e wo fi on kwa na akore ya fa me nko me do be ko de me pe bia na de ma me na no me kwasra no e kwa na me de otimfo nkra ma no o tu o si ya o se ah ba bia sikafo no wo no asase bi da ho me wa asase bi da ho no da asase na ma me ko bo hini di o na o tan o hina o ko bo ni di o de asase be ma kra be ne o hu kra be ne enti adan na yan YouTube for enkura tete wote na nanu di ahuhu na yese no no me ko ye keka nsamwa na kura ba ko eyi YouTube ensem eguso tan na me na unu ya nim sa de wo ho hwe me kura me fere ye niema wo hene ye bini a wo hene nka Saudi ase na wo hene so de ko tra okọ sari nua so a ade na mo san de ko ya asem a etan Saudi ase entino misra wo ankasa bo me wo video no anu o hye oni media o hene ba media no mo nyina mo mo me na omo wa broche nyina nsom Saudi ase wo ya bompa ya Asante and Blue Youth ya bompa ya na many fanda a me teki Saudi alo me so me sum me ngokra fo no yenti no omo jimidi ye best top Saudi alo wa wo pesa oje den wo pesa oje no me no tokune bibi wo wi ase akonwa no bibi wom anu o hye Saudi ase anu o hye na baburu mu kwa no sa ukasa tia panyina sa nye da no me ana me boa empayinfo ni nyina mu ni problem yen ena ya telephone ena ya di display ena ya de koto ho a na bia ya di ohini bi atem na nipa bebira abehwe na wanya sika ketuwa bi na wagu akonwa kese ehu fi enti boa me na ka kire YouTube for na big ones no mu hold free as say Nick me kasa free me na nanum etumi mu aya me na Asante hene na Dormaa hene na Techiman hene me kasa free omu ho say ya be hwese ye be protect akonwa no ama obia nya omo enka assembly be gu omo fi period ya wie me da ase baba awuja anono
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansan odi asebe fita na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame